patch on no cry de wo enti wono ni nua dos me patch on ni nua e na waje sa apate ya bo nguri nkogina ho mama o papa no ne e frɛ ne sɛ ya unfum no ti kuma se ha no ye de adwuma patch no ye parazon no de call G trek ekoton enti oje apata no to de ewu na me ka se no emu na sata mo wo na wo me patch na me na misusa afie be mo asem na wo kan me patch date no na nti o hwa afie be se ni me ka me se date no na me re afika kra o se na wo hu de obeda ka mu asem na wo kan wonim a wo bɔko na du no wonim taama ye gi apata wo so abetena so obi age wapata enti no asem na wo kan obi na aka kire no na wo beka na sa wodim de wo kan me pa cha me ne me bra no ko miss one na so wo so an be miss one na me ka si apata no wo papa tena apata ni mu di sei san wo nfie ni na wo me bra no go enti wo bra no na ese wo ba wo sa tam no na wo te me pa cha na me ne me ma me na ne e wo kuro be so me pa cha o se hube kwai na wo ma me wale me pa cha no ware wo papa no me pa cha e na no te be kwa na papa ti kuma se se owu ye no na mo de mbe fa no ko be kwai wo papa wu na fe wo ma me ko ni kuro me pa cha eti emra wo papa wu ye no hwan na okotran store dan ni nua ba aha ena de store ne ma han okay asi wo aboka nti opese wo ebra wo papa wu na wo ma me ne ware me pa cha tu ma me ye kuna me pa cha ena onu awu no ena wo soa e de store dan ama hai start free ho me pa cha ena osi wo aboka nti wo de tis ewie nti me bla ne de court ena court bua e de ma ye se ye ma yesewa no enti kani yo ti wia ni age ya de nti de ekoye se sa amre na me bra nsu tu kwan etu kwa sa amre na me susu mani enhyeda enni ayisa se me papa waja afade bi sa enti me mekwa akopre ti na me timisi wa ba akonso nchen enti eche ya na me ma me so slope amana enti apo owode na nkosusu wuchi anse ma me kai se na papa wa apata na apata no sesi ai ewo he fa na ma me na kire me si apata no wo ho na wo mesi wa no wo se me peni edi a me pempanyfo enka me ho ne enko mesi wa no na se wo de be maye a nti ye ko ye mesi wa ne se wo ne de onfa maye ne enfa maye china apata na court bu ya se enfa mama me pa chan na sa wo so wa no ho me pa chan no ne de wo awu nti eno no so de ama ni nua nti ni nua nti me ko ho na kwati be mami ma ana ye hu so TV so abusu apanyine frem Abraham pa dubu no kasa ma me pa cho na misi wa ne ye ko ne na so 3 weeks ni ye ko ne na so ko bisa no me ko bisa ne se wa me pa cho me papa pata ma ko bisa me ma me nti me ma me aka mu nsem nyina ye de e de a kire me nti me pese me begina de hwe ma me no na me ton no ma wo na me de hwe no misi wa ne se onfa ma me ne enfa ma me kire nti ba bia me pe bia me enfa no ni nyina so ne senti a wo so afa pata no wasi abusia na diska beto sa pata no wobra yakoko tamako me pa chan na wo emra court bu ma mo ka se mo so aba ko no di kan ne de teka no adena o ti kan we man ko ja pata no sa na me ka se sa amre na me bra na ne o tu kwa kwai oko he minim ba bi kura no wona ene sam mompe enti waba ne se ba ne ba papa mu ana waba se si waba betina fi so ko ya anye yi ni ti na do papa no ne maye sen me pa cho 5 na isi amun nyina afi ti akaye ni na wo bra no ne ho na epani me pa cho me bra ne na da no wayi nani ana wonim sa pata no papa dia onim pa na ne wote wo ye den ono no se bi be kwai because ono ye pani ono kwa de be mo ba be di wachi no ote se bi be kwai o ye de adwuma me pa cho adwuma bi a wo ye ni ti wo se obata na mo be yi nedi eti wo be twe sa mansu wo so ano wo se krata be ne kura na edi adanse se wo papa e de abusua sika ne koje
eya pata na se store dan kasa store dan kasa ma ewo akokwa josu na na brampa sem we betu ahyeda momo mode ase be investigation yenko hwe dan no na mo nkoma me ne ho enkobusa no ni nkyiremu na se ye nwunu na amaka ya pagya de aduru ba bi foforo because yes su hye wanya ma me no ata no ayi wabaso hello ma eja tama he ya mame na sama enti sa unu aba no ha na tikọ so metwe manso ntoje apata no obeba be yimu adwuma ah mame ji ozezai mame ji Mrs. say unu aba aketoi ya so ono why oso wa friends ai abrase wa metwe asas ayi edan wo manso ya wo nkwa wo waja ne se wono nkwa amla no se ne nsa kan wo beba oh mame what mame said ya nyame nkwa dia wada homa meja de ya ah because unu e wa yaketwa wo na unim asem no mu pa etika akra na se wo ba eye den na apata na kwadi wo so talentula no mame de wo ni ke me papa ye 1992 mo papa wu 1992 me papa wu 1992 ache ana ene o de na usakura o kumate ba kumate eyi ni na yi no na wa boka ni baba so na o ni mane mfa ni de wonye umfato na me pa cho wata peja woni kakra wai peja woni na yente de wo kan mu bia pacho wuti mkali woni no na peja mu kakra unkan de yete na wo kasa ne wo fam dodo okay woti wo boka endi yemane enfa patan monti ne kana edi ana 24 ati atani yede ma yedi so no ma no ide dia ya sabe di ne me to wanu gradi wodi udi yeno ana ba beji wono bari enke ni ban ti kemu uswani ewu na abedi uswani bansem yes aba beji uswani bansem ndi mi uswani banu ana ti wono pa ti se obedani yene ndi na ba no ti wono wo kuma se mi akonti ni mamba akwantu obu ko yo na ba na ka tire mi mame enya mame ya wa wono enya di ya so no wo mu de ya o ba bo ma na en ko me tuwan won ko na ma ni ye ko ya ko ka tire na ye won ya tie because of that about the that is won ya tie o se die ntina won tie ase nsoli mfra pata no mu no ye money tam to ko wa ha bu kai ha wo mu hwe na wo bebu ade ye de ente na de wo mu de ende se mfia ya ta free so na chese ne soa ne krampo ne ba ene ono wa befa na wo se wa wale mere mami ba ja tunu ku ne wa ha ba ja me ne ba ono ne kra ne bai motifa he yati antoa okay de be ne sa agire ye ko ho ne ekopem ko twa store dan picture ne ade ne start free ho na kuro bi wa ene wi asenso patapani pieto emra ye de betete no papa ya sene tidie bai nya na no amaje o ma de o ma besene koi mi se champo to mere tra na prebi tra so mami me dan sepa na ababai na wo bisa na sem se wa ware so mami what was an eswo ngoda wa wunu wo ku ya basiriwa ne ya na wuta kan bi
nkwadaa na ya ba no sebia besiriwa ena wa ware no na wunum o wona besiriwa no ware ne yi ntine hwe eso ya koda eso won ye ni papa nya di mfie dunkron ni otewe woku no wa ha se papa besiriwa o mo ache sa na tie sof mami won say besiriwa do ano no 20 no sof mami ewia se no won se hwe so de asija indro ho tete en wa kana timba ho ena o tie antwa wo was ha te kwabere ena kwabere so de enema ya de yi ase o de o mu ba ena chese ogu so na chese pike wo mami ate afi me chira David me chira ma ba no na ha tre no me chira o mu ha tre do so ha tre ko pie bi so oh am kola ya ha tre do so pike what dey aku so mami won ewia say any penny bread there do no wonder say the youth of today wo mu basabasa wo be wu papa bia bone bra parazo wo ye parazo ya ko hwene mu wotimi nya cancer kura se wan kata wano ni ade a ana obo krehinke na odi chi no odi enye skade akoto kuma se asase na sabe wo nua bema ewu no ya hia so for me 1990 de ben tu ase 90 matika mu nwie ka ba pum sa me wo nwie da bone sembe no na wo san afa ya ebusia so de fat oka wan fa ma wo mu ana ya fra wa sama do se bra me ni asem wo kwan so wo di ama oba no so be di wati akopi na sabe besi na so so mpa se wo akoda su ko no ma ya wa fa papa ni mu ye ejapade ya de ma wo no wo so fa mo na fa mo kira papa bi ye mi no fo mo nko se kan ni bia na wo kuma sa bonten so ya se mi modi ni menya asem wo kura sa fo se wo nya mu da ado wu ye no na sa fo ni wo egu fo no wa se na wo fa wo mfa wo ti fa ubetimi agi obi ade ade aboso nanso anka wo nsemu da enu nti nyame ya ka kire ababa no ne sof mame ya ka no enu aso ne yedie investigation be koso baby e say edit to yedbeto na so wan pia yedini be gire baby sof mame da ase abusuafo na chese ne asem no ne da ho no 23rd June ye ba Takwa Sompa Nkomo is coming to Takwa live by the special grace of God also and a woman of faith. Woman number 44 was tested positive. And the woman of faith for you know I'm London. Monchemo mama, I'm coming to London, baby. This year maybe London, then 2 year member woman of faith now Londoner. Who bet me I contacted Seclair. Na ya range sebeya me ba London a mube humu mama na unyame so do peso de maye no or de amaye. Yeguso ye adwuma. We are praying like nobody's business, baby. Na ye kingdom business and also the more than a pa. Ain't no, nyame ya domwa. Memeneda, ye started 7 days of calling the message of God. Platform is to be kick. Wabron Sam Swape, Wubeshia pa. Menameka. Oheneni. I was that was something sure so what also. My dear, one pabo. One will be a chin so and what then so. Oh, there be. One is one day. So what I should do at you crying watching and I watching say, Abba. Nippa was some you were in the park, I be Giddy Pass. And you might be able to cry on your way. Yeah, the channel. What is your fans? That's what 24. I know that money had you. Who 24 for an cane, who to the phone, who see ya. Casama son, go out there, dear, and I see. Abrabo coins in the air, what's near you never do so commercio, say he will be a second if you and game money dio. Now so will feel you could magonas are my bay, or do her car in Virginia, or do her no Virginia, a BC, maybe for a car will be the dog very about the no quite in fear by a Saturday. Unreal doesn't take care no more. Home with some trees and white is another bob. Mamma, almost some accounts, I remember some accounts. Ah, there be some in the adonam, or my detergent. And I do detergent in health medical solutions. Ya june and my member, ya june and quada, ya and Mirawa and Kokra. When you say, my men penning for near Mirawa Phonocran and Kokra, 4 o'clock, one of the dark one or money messy day, and into wait, dear, a year wholesome, a few quadam copim, a year and Mirawan and Cokremo.
abusua sa ye ka ohima detergent a ye enema pa ye de abadwa so ho ne de hu nya yen wona wo ba ne abusua ne nyina da ene nti ye de washing powder ye friend ohima washing powder ba ye ka washing powder nya bia keke on sa na no koto ba ku bi wo mfikyire ho de begu nsuo mu wa posa ne ma ya posa empo ahuro e na ne ma afi wa twe ne ma ne nsuo ni e na akwa hata ene ma na amfie no kra da nkyɛn a wonhwɛ watade a wode hye kromu wode ba yeye emfifire tewo wo ho twitwi nkrofo ho fifire kan wo nso ho ye ka James ye ka moa wa ma me wo fo wani hunu nanso se wan pɛ ho asikumadwa bi ani a afi wo otare wedi nanim ana afi wo nenamu no wo kɔ no wo haw ensansan dwi ba da biya nko ansa agu wo mfa semina papa anase de ye washing powder papa ensi wo niema washing powder de eno ane ohima detergent na ya dwene wo bia ho se de osikatie bia wo nya bitɔ say ye rubber mu de esa hye yi say nso de open bokitie ade ma obu ho na busua ne so ene ye woto say ye de ne no oda ho me pa cha say washing machine o say nso ye hand machine o e bia wo hima detergent esi niema kama e pu ahuro kama e kumwa wa kama bibia wo de beye bia ya wo pese de washing powder ye no use hima detergent a womoka wudam akwate se de odi amokua aye ne nkate kwanye no wona wo kro no na mepacho ehefa na apese otwitwie eye adwaye eye agana bia so anasa wo veranda no mu kwada ya no no di agro ho ene nti ya ma wonsan kɔ ho no mo empoma nanimu ni ade ye pepa ye twitwi se ye cement ya so se so eye tiles so a ne nyinara wutimi eyusu eye ye floor cleaner ni bi ema epepa ho kama yi ho no mo wanyina ma ho ye kama kwada di agro a wodi ni free wanka sanso kwa utimu sampa wapepa fime mate wansa na wata dachi wohwe fa mu a ohunu wanim aye ohima floor cleaner ibi ena yesa enkonya yie na de wo pese otwitwi na dwa ye nso ema etoso hefa na ye fi o closet no mu kra sa sene awata so sese aye a obisia aye akokope ohima thick bleach ni bi yenye bleach no ya ebinum ya no mo se parazo ye de ne de e chempampa empampa chen no chen say aduane na otete de na bleach de wodi twitwie fa kakra fa gu closet no mu hwe se de besi ayi nwan afa wo base na anasa wo sink no kra wo gira mtwitwire wo sen baabia wo dware o baafo no mo anasa wo so wodwa aye no aye de ya cement na aye say tiles so a fa bleach ne kakra bi emfa do kakra bi na de fa wo support say so wo brush scrubbing brush na fa to so na wo wi a me pa twa ya afre me na bo mama ne wo be hu say 1 2 sika ntongo ade pa de ton ne ho na ade pa so aye a yen mfa nhya kane adua na se ya de asi so hyira ya ma obi bia ane ntime srew say wie wo temenka ba enne ensuo ne eto na so fam eden enti sika kakra bia obenya no fato adepa na wa yusu ache na enya adepa so ne adepa bekumwa wa na ma ho atie na wo ne yade emompu ni mpu ba bia no enno na me kamfo akere wo ene enti ye thick bleach no hima thick bleach no enno na me kamfo akere wie se pebi na wo ba hohoro wo nsa eye wo hima liquid soap wa me ba cho se me na wei se wunya kakra bi na wo pa fansu kra fra we say wodi nso kra fra na ahura epuo no ese wani wan fa nso anfra de na mesere na ya afa no ko e fa so wonsam epuo ahura se pukupukupukupukupuku and into a chopper for munyibi restaurant for munyibi mesere ne bo no da fam on the low engongo to bia bo de na so e obi ba je so hwie konku no fansa na ne nsa timi epuo ahura kakra da bi ohima liquid soap wo ha emoka wo liquid soap bia ho eno na obi age atomu ene wo kwa me se adua se chopper nyina wo be ko no ohima liquid soap bi na esi obi a nchen a wode horo ne nsa wo wie so agya wo nka hwehwehwam enkwanye wo nsa bibia enye wo nsa na afa so eba se antiseptica wode be si wo niema akwada de pani de wo si niema wie wo hwie kituwa bi wodi asamfuru mu akumu mo wo nyina ye kasa detergent antiseptic bi ekumu emmo wa na James a mepa chow se wuyi ohima detergent firi ho a menim and into woo corner ya hwe hu say ya twere ho ohima antiseptic ohima and ya nyema nyina ohima edikan efisa wo som ye bo wo ohima abrekope unti eye wo na wase atra wo ma wo memo wo abrepon ne ade enti ya ntoto wase etoto wadensa sabi abru sabi anya ado ne anya de and enti ya hwe hu say eye ohima antiseptic na woto wo hwie so ya susu kakra bi fasi nkoda ne niema fasi wo pane niema empo gwe wonya white kora wo pese osi ni pieto mu de hata wiemu no eye for ohima antiseptic fasamfuru mu kakra ne fa hata wiemu me pa cho kama wakum emmo wo nyina da na yemra yenua ye mankwada no ye wo no motafo no
wɔn mo deɛ na mede me wie afiri so wɔn mo deɛ ɛna hia me paa ɛdeɛ ma sie deɛ baabi a sɛ deɛ akɔda wo pani ɔkɔkora wo wabere wo yɛfa wɔ hema washing powder yi ne ade ne ade yɛyɛ nkwada ne deɛ no nso yɛ ne hia ɛnyɛ ebia kɛkɛ ɛna abetumi ɛde ahohoro na tere na ne bo a wɔdidi mu ne feeding bottle ne flask anaasɛ ne bowl koraa ɛnyɛ sɛ me na bia kɛkɛ mesra wo minim sense wo hye de deɛ ahohoro mu wie a wode gum nanso deɛ na wode hohoro o feeding bottle no ɛne bowl no ɛne watere no so aza na ade agunsu hye mu asi hɔ pɛsɛm na papa na ɛno ne yɛma ɔhema baby bottle cleaner ɛno deɛ ɛni ahosuo bia yɛka ahosuo a mekyerɛ color bia nim nti wo hwɛ no a ɛni te sɛ nsuo yɛfa color bia mfra yɛ akɔda na afei no wɔ ba bɔtafo a niema a wode bɛkɔ ne ade a wodidi mu ɛne deɛ wode bɛsi ne niema nyina ho hia wamfa de pa yɛ bɛma na hoɔden a wobɛsan akɔtɔ yadeɛ ɛde ama wo ba ɛne nti mene wa ɛyɛ ɔhema baby bottle cleaner ɛno ɛna metɔ a mede bɛhoro na tere mu ne feeding bottle ne flask mede huru mu nyina mmea wodi kakra bi gu sapɔ so anaasɛ fom so de huru mu nyina yie na afɛ wo yɛ wode bɛgu nso ahyɛ mu a wodi ago sɛ wonya saa nneɛma wei ne ɛwɔ fie a wo ne gems to nkwanta a mo apai wone mmoa wanketenkete ade yade honam ani nsa no wɔ haw de bre nipa nkwada akokora ne abre wone ne to nkwanta wapai ɛne nti mesrɛ wɔ ba sɛ wonte ɔhema detergent nka ɛne makamfo de akyerɛw wo kwei ɛyɛ akai sɛ wokokoro ma akai na gibi woje ɔhema washing powder na waje ɔhema thick bleach na waje floor cleaner na waje liquid soap na waje antiseptic na waje hand wash na waje baby bottle no waje ne nyina we wo to akogu hei sɛ yɛ den ne nsa yɛ kyerɛ sɛ kakra bi na yɛ sɛ buku me pa cho mo okumase opoku trading na so obi anim ho no mo yɛn konkɔgye bi the till enterprise nso wɔ hɔ ɛna medɔ mother care so ewadum wa wo pe bi atuo yɛn kɔ adum gate 11 for 054 058 7790 054 058 7790 enkrafo yanko enije mother care Medina Poshia wa makola mini mother care so ewa bokobi diaper fairy mother care so ashoman enafe eye jusadas mother care ye wa hacho yester mother care ewa La Paz prime baby palace so ewa Tabora enafe splendid mother care so yes ye Watema community 9 wo pedodo tu ewa nkran ya mesere nya fe na befa ka afiri ho e de abakomase da bi friend number we see 024 515 59 66 024 515 59 66 senya ohima detergent ya kanina ayabolo we edasi bebre ane uko melcom the palace ohima detergent to be nyabi ya yanti birthday in front na wie ya birthday we die mame mpon kora ma yenya birthday in front ya me enwe ene ya world napo day Dr. Matthew Poku prempo dodo bribie katachie odidie meso amansan so ene wodi na woda wo hene ba ane baby owo bia ebo mpa ye apaye se onyame nkoso anhira no enhunumu ene nyansa akokoduro wodo ene se de ohum obrofo mobo no onkoso anya ne sa amayen na de onyame akafa ne hu bia da ebebem doctor ene wunu aba Oheneni Adazoa of mami premeni me na me wish you happy birthday yankwa o manu so yenye o ma ya ma me no say friend say ya ma me address wa yenya no ampaf bracketu hwe me hwe na abrampa ugu so te ho malady me da si pri nyame onhira hello Oh, Maya. Mam say wa ma he. Yeah, me pa so Maya. Ye frame me Oheneni. Me ye adwuma o Sompa TV so. Huh? Ye frame me Oheneni. Me ye adwuma o Sompa TV so ma me. Kasa pa so mi ti. Yo, me kasa. Ababa wa bia ye frame no. Mary Infum. Wase wo bra bi asebe mpredu asa wanya ni ba bi ko wo maame enua ba ma ne ba na chese wo maame ye ne soa na ne papa je store da bi wo ankokwa adwosuo ema
ne papa ni wi na wo maame na timu wo me de asem ne koda court bua ma wo se wo maame ntene ka wo wi a wona ne ma emofra no wo maame nso awu na wo wa fast order ne said your sister na ka ne say wo se wo mfa ma wo ne emfa ma wo china baby wo mo pe bia ye mfa nkora ne de ono na fam de su shefa ye muya de obeka ye ntumi nka say no kore wo bra ye nte wo de wadam say wan paafu eno anti na wiai me bo opunu mu pacho aso pa na wa hi owo me pacho ye wo ehwa pankro no ehwa wada wodoma ana me pacho ni pa no de me ba no o se wono ne papa eja pade o se ne papa de ma na wo maame na timu eti o me de kokoto kra ma koto bua ma nkoda ne se wo maame se wa ya yi abokade a wontene ka na ya nane ma ena wo maame su di free mu na wo so wafa se eya busua de enti umfa ma no adawroma de wo kan yanka se no kore oba pa me pa cha wantesa yam to asam no kani na yam tro mo enti me wa bontene me wa yi asese sia me ni fie kora me wa yi asese enti me pa cha da na me nya wa me tin no wakata ampa fo brakatu kan ye jwa dan so me nhie wunie akoda ni nie ni ewe ba bia no kore ne da adawodoma o me na akumasi ana me kumasi ye wa kumasi ehwa me ba cha jwa da mi nya kwan yo me nua ana aka ba bi bi ye nti jwa da mi nya kwan enti da be na abenya kwan ma me me ada me wa kwan ya wada na efiada ene ya wada wodoma kamani beje wonie wunie ni ehunu de wo ka no kore wa ba pa sanka ni wa ya ya nka tu ada no me be fia be ko me se se nyemi ko fia enka me frau ne ma kire ma kire wansana wo de producer be frau na ba bi a wo bi o ma ba beje wa no asem no ansana ya wada na duru wai mate yo o me brakatu dawro ma wie das fumu na ono no temi aba no se me dofo kacha aba ya na ono temi aba won se so wa yire no ho so de me be chima so dia onkura ni tadua mu dua yiye mame wo kan say dia ye wo 13 no brakatu ampafo so o kan say dia wo 13 wo dia to so yo ni tadua de so akura mu ye nti no de abai etu yenso ye de beto ba bi eda abrampa tonte hu fertility my lady me da sipi nyame onhira my lady hwe ewiase se de nantwie ne dua anka ne to no anka konfosem konfo di him chire nyo enka ne nsem o hwe de wono abebre ne mogya ni pa japade no my lady wagya woko na me nka me ya yese my lady asema me bi sen nka me ya yese akanfo bi esu ban bi no my lady ano odin se no eye bayio se ye die yo se nipa no brenya na japade na wowu pe e hona be mu abuja pani tutuntu mamu tututututu meje japade no emu tutuntutu se meje japade no ubehu suwa bi bayifo alo mojata bi wose meje japade no na fe nkoda ne bre akolenka japade betim na kosu ya Jeffrey ni sama na brabo abaye basa he sabre no wa wote se bia si utrase e wo ba bia wote wa waji wu nua na wo bia wawu ajapade afri ne mansam bia si utrase wani awu pikas ma meke meboa na ni awu wo si ni trase he akola yasem wo ken ene dia maami aka twatwai etese maami no onye nipa sabi wa na dwen so pasomdwie na sabi said wo ye no ye so free sa wonsam wodin so ye babum me na me katre wo se ni sam wodin ye babum e se wura no me hwe ma wura ni nkosu sa dabi na me no kra na me ne wo asem obi ate antoa na ofie wo ka wo be ye de kra ha kedia na da
ya wo befa ke no anzo awura ho wakwa asem akire om no adan wani asem bia nya akire so free say nya ne papa dia no okwagia na aku no say ne papa dia so a na ba bia be kwa akoda na ada edie nti na ozo otimi kase onyire ne tadua mu ye malady sanse mo kan no eke obi aba akire na aya sam kase etu na ma me na aku akra no efse sebi malady akoda ni ni omu nti metwa ntro ento sa ma me ni ne man and ba no so eti se ni brana akamfo bi nipa ni wu a ni epra japade esesa na nkra bo asesa no malady so ma nya sa ba yi sam na edua na nkrofo babo makum mu edua na nkrofo babo akum mu obi wu ya ni ehunu kwabrane a wona free se ka we de na ye minua de ntimaje no obobla na wo he eti akolai sabi eti ni papa me bobra ni papa so to dai si wo so wo hu abrampa ni nua boy no we oso obeba oto nsafre no obeba nipa de oso oto nsafre no obeba said you ka sem papa wu kura wo nua no osa no osa woni ma sem no mu sa mo e TV so am ofra mu nyan na ibi no mo e nkura sesam ya TV so na mo ofra na me cha no ya na mo cha me said e dia ntia nko a na me hwew na o ni o fa me no de mo nya sa na nya kura eti malady akoda said e wasi dia asem na hyeda no ye wie na ekwa akọhwe ba bia soto da no na sese hwi be kwa ho no ye be kwa ye tuena kwa malady mami na numu asem bi said osi peke ko no kra cheso omu ade o malady meka me kra kire no wo mu ade na num kasa said osi peke producer edika na kasa o friend said osi shout out abije no na se mami na dibuo ni nani so adibuo ni nani so wo mami enua pata ana wa befa malady bibi wo ba bi o ni maami no kura wani amankura ni tina sabre ni maami ni ho no meka no kura kire no se ote ya meka kire no kura bi ya wani amankura ni tia malady ya mfasa ma de sa papa no ya wiemfo woni bi wo se minye we mfanya mema wo se aye ka ba etim de ti 92 aya emfiketua na malady asema ekoso yesi akura hu ni se enye omu nete apata ni mo omo dia me ma high free 92 ni sa ana omu ji skadi na nkoda iti ho na branch won fa ni ti nom onfa nom malady won said ye tie ya okoka obi to ase ade won kwa asore ana me kwa asore me kwa asore duaboni bible eduaboni bible eti mi wo bi ya de ne dua bekuna ma menka asema ekoso imami ese akra nyini ne tadua mu na akra ya nyiri mu a malady me ma ye mone meme na kire no malady meme na kire no malady said ye wiase ko no nipa bia ni brefo malady da bia me katro malady tie nipa bia ni brefo o ka bia twabi so me twabi so sai akra se malady nyama homete enyama homete se so awu gina telephone se wonyine ne tadua mu sa tabia kro no abiji ye wiafre no na me mu sa tabia na se kra mami din komo ai me da se ya den sia every excellent fertility and wellness therapy center aso mo o se ye wie na oti enso eka ho nyankopon enhyira obi bia se o nso so ene o hwe ye na otie ye excellent therapy fertility and wellness therapy center yasem nyina ne se awosem de oba na wo de bedan ye ne nyankopon nam ye so ye de massage pe na massage wo yefunu de amawo ama awodie no wo hawo nyina no ayeyie etumi de amawo eno ntine se wie edafia da bia wo hu ye na yasem nyina aye simple se obi a wanom aduro abre na wache na enidaso asama wo anase obi se manum adura se de mabre masabi mitua bi me kwa habi no eno enene abefo kwan so yem papa nana eje ageman se ofri Switzerland memu abo my Ghana de wode bua sebe abrofo no wode ba o my Ghana mu amane ma etimi akoyie enti abusuafo ne ehwefo ne nyina ene se ebia na wawode na no aye den ohaw bi aba no na so so wanom a aye dabuada yese de brai na yenso yemfa yenim dia anyame ede adom ye no we de just massage eduro sembie ne wopane sembie nim oba ye massage ne nyina ne se
wobɛkɔ ne aka akyerɛ sɛ kotwa scan no wokotwa scan no ewie na woba yɛn so so yɛn teteɛ no anaasɛ yɛn kyerɛkyerɛ no na yɛde wafam de wato ɛkwan no so sɛdeɛ ebi mu aba ɛnɛ nyame adom a wɔredi adanseɛ no excellent fertility and wellness therapy center sɛ wobɛpiem ɛwɔ yaso yɛ hɔ a nyankopɔn ɛbɛfa yɛn so yɛ so ama massage kwan so nyame akyerɛw ɛba kɔ a ɔbɛma wɔn so wɔnyi nsɛn obi wɔ hɔ nom a ne brɛ nso sɛ otwa bra nanso ɛnɛ yɛ nnuane ahodoɔ a yɛredie ne adeade nti no kyɛ sɛ nneɛma nkɔ yie ankasa ne nyinaa no wobɔ a yɛhwɛ de yie tu yie na massage exercise ahodoɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛaso yɛ hɔ yɛde ma wɔ no meka sɛ yɛ anamba no ɛna ɛda television no so no medɔfo ebɔ mmɔden nafa na frɛ doctor na ɛne doctor ni nkɔmmɔ na mehwɛ Sompa Nkomo ɛna metie na n'adwoa wɔsesa me ba nyame nam so ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebree ɛde ama yɛn eti doctor me nso mehaw ne nie me ba sɛn na me nsi nkɔ no yɛ wɔn kran Accra Sprinters Plaza na mu na yɛ wɔ Coca-Cola roundabout hɔ nom no a ɛhɔ ɛna wobɛhu excellent fertility and wellness therapy center for yɛne Kumase nanso so sɛ wofrɛ na wone edi nkɔmmɔ na wobuki yɛ sɛ wowɔ Kumase ɛda sɛ doctor wonya ho na sɛ wonim betumi ahyia yɛba because ɛnɛ ne 3 days kora na doctor wɔ Kumase a wɔhwɛ afoforɔ nti mesrɛ wo sɛ wo nso wohwɛ me na ebi adwuma bi a woyɛ one Saturday Sunday no doctor betumi anya wo ho dɔ wo ho time ɛno nti a no waba ɔman Ghana mu sɛ ɔde abɛɛfo kwan hodoɔ yi so ɛba bɛboa yɛ ama obi wɔ hɔ nom a sɛbe na wodeɛ no kora asi ne tiri ase nanso so w'anim wokotwa scan ne ba ne nyinaa no nyame nam doctor yi so ɛde massage akwankyerɛ sonko so koraa ɛbɛma w'awodeɛ no ano ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ na baabi position a wɔsɛ da no ɛtumi ada hɔ na sɛbe wo ne wokunu hyia mu a awoɔ no ɛtumi aba fo koraa nso ɛtumi ɛde ama wo afei therapy center deɛ waa wonim baabi a massage bi a wopɛ sɛ ɔyɛ ɛhenfa watena se wayɛ adwuma afinie wonkɔtenetene wapɔm bi ada wonkɔma yɛmiamia ho baabi ada wote fie na da bia wodi nsuohyeɛ ɛne nkotonko a na etwi da bi adeɛ bi wɔ hɔ nom a yɛnyɛ no wɔyɛ na ankasa ho ɛwɔ sɛ ɔkɔ no obi na hwɛ no wɔyɛ ma wɔ enti maame yi medɔfo wopɛ baabi de wo maame bi akɔ wo kunu bi akɔ wo dɔfo bi akɔyɛ no massage ama wobɛfie wo sɛ yes te sɛ de wɔno nso watenetene apo mu a for w'ani kyerɛ excellent fertility and wellness therapy center yɛaso yɛyɛ na yɛn nso yɛmfa wo mfa saa kwan no so ma apɔmuden ntimi mmerɛ yie ebi a na wohwɛ me woyɛ ɔbaa unufo badwa bi abɛdɛm ayɛ na ho no ɛyɛ wo ya paa mepatwa wanom nnura afei kora de ɛsi ɛkɔ akotwa no fo no ana ɛkɔ akɔyɛ operation ada no wadwendwene mepatwa ani de ni ahobrɛsɛm doctor number na mekasa no ɛna da television no so no bɔmɔde na fa na frɛ no doctor menufo ahono ano na yɛsɛ ɛkɔ yɛ ana mesomu a ɛyɛ me ya paa ɛne ne nkɔmmɔ na ebi kora mpa a wofrɛ no ampo no ɔbɛstarte akyerɛ de obɛdi kan yɛ ansa na watu anamɔ kora aba asoɛ hɔ na ɔno nso mmoa bi a nyame nam ne so bɛboa wo no ɛno nso bɛka ho a na awie pɛyɛ doctor number no ɛna da hɔ no sɛ de medical ka no wofrɛ no akyerɛkyerɛ wo haw no ɛmfa bibia ɛnsie doctor mekɔtɔdwe nsuo yɛ a na abɛgyina m mekɔ hospital koraa yɛse ma wodeɛ no nsuo gyina m mede afuro no metumi fa na nsuo kɔdu stage bi na aba abɛse no kɔ ne nyinaa ɛyɛ wɔ haw a ɛwɔ a wodeɛ no ho nti adɛn nti na obi deɛ ɔfaayɛ nyame de no kɔɔyɛ akɔdu 9 months na wɔwɔ deɛ no woanyare woanhwe aseɛ nanso yɛse nsuohyie saa nsuohyie no ɛno na yɛn yɛpɛ na yɛhwɛ yɛfi wɔde ama wo doctor number no 0274 076 314 0274 076 314 and after 0504 370 440 0504 370 440 oba mo de na won doctor kasa de ha wo ni padua no baabia kwane mu baabia no nyankopon ɛbɛfa yɛ so through massage na ahotɔ etimi aba ɛde amount me de mani abere pa wɔ ma no a ɛpa wɔ ne so sanse bosome nani a doctor efiri abrochire bedua o man Ghana mu sɛ wɔyɛ de na wɔyɛ Ghana ni de so hene de na de sɛ wɔso wɔsan aba ne nchi ɛde nimdi a nyame de ama no emfie bebree ni a watena hɔnom na ɔde saa kwan so ama enipa bebree awo no ɔde bɛboa ne man na bosome nani de nyankopon ɛyɛ no ɛyɛ nwanwa ɛbo adwene ase so eti sɛ wankasa wotimi hunu sɛ eduro no no wabrɛ se no opinya kwan foforo bi so a wobɛfa na wode anyinsen a doctor number no enam de ama won ene ne nkasa me sorry a ene ne nkasa na ochina ekro bia no
tuanamon na fa wani tire enkranme mu me se se wo kumase ana ba bia wo hwe me bia no etritri eni etritri obi timi yare yesi ye de ne kɔ India na akɔ na operation enso ye ahoboa e de ne kɔ Ghana de eben ye ni aye die mu sa wo frɛ no so se woni ne buki appointment a ba bia wo bia no obeba na wa ba behwɛ me sorry je number yi na ene Dr. Panyi no enkasa ene ne nka wo ha wo no na nyame befa ne so aboa wo number no 0274 076314 0274 076 314 and afe 0504 370 440 0504 370 440 Accra Sprinters Plaza name and a walk Coca-Cola roundabout no a why and I will be excellent fertility and wellness center. I will see I had about us at the West the Summer in San Luis. Nana Kumasi GH na nekra de nana wa amoko ya yefro baby ti ne baba akoni betwi manimu maame wa ne fefefe ho efe ti baby obi aida wonu mase papa ewura no bi abaso mu bechie biscuit omo ntra se sima miensa omo nchiche ma ya na fi yemfa nkodi ya weekend no cream cracker se bona biscuit ya twemu Kinkra ya grace bi de free so na na ba kire me ade abodam afa abodam etenam siale o omo bre biscuit mi se champo sesen ya asem ba kula eh empany food o wi ase na mo disanko asem the headmistress abapa ya mama akwaba ya joso pa yo ya samo bechie biscuit ma ne so na ka se yetie o yo atie for ya cheche wona ya ba ha you free nutri food olam na ya the king cracker the market so over years and you create awareness na a king cracker products bia se komodo na se bia wo pe bibi kakra fa wenumansa na wunimansa na bia wadidi a king cracker the right products are be recommended the amount e ye mamo from penning for momo ye train obi biara king cracker ye mawo ana ye kravata ne obe yo be pia 16 regions ni na the products no king cracker obe bia intino se wo pe bia obe aduma obe nya bi wo wholesalers ne for any retailers mu na mu obe quarter crade bi wo eastern region bi wo Accra baby biara king cracker ewo ho upebia obenyabi products no ya packing of 12 in a pack into funny say ya ba ko e 2 service pack no omuyi ne 20 service efu o ton so mfa so nko a into obi antwemika na mo mepe bi mai eda ma ada ade a dance ko wo kenka kan say oze ya e adwuma mason for fitter for carpenter for anything so be sorry akodidi tu na kenka ka ba akodu tu no ma esi wo koma no kwan ama ansa na watinya ayden akwakope the boss enyensa a de okobanse aha obetum na wonu nsu aguso to wona kwan akope o mutu obi adi ana se ofofo bi so adi that's why busy bi aba yes ba kuna we dey ahechi se ka otu we ya se enumre kura nso we na se wadidi awie na kom do kakra no kra aha heavy food bi aha obetum no so the boss no kra anu what different taste bi especially omo mostly na no mo mpe biscuit yes but when a light snack okay a 6 nim kase kitiki ana butter yes butter the money that's butter ana ye whole milk so near the end no very fortified ema obia yo ni pebia cream cracker dey say baby supermarket we say supermarket obia any provisions for ina obia biato yate eda wase any ejebili Did we are on the play? But if you are, I'm a gay out to about papa, so you come your grace. But see, I know services, your war school, so July now or garrison and services on a big kind. First headmistress over 12 years. No trouble.
madam be about bubble but na or discipline discipline o can be na yet pa discipline no cry you table in the but you go baby I Facebook am where no abeka madam be o ye me head mistress yes exactly pa me mama ni age any better picture tinanu so ha minim okay the last time you shared a living faith sorry minim so ha minim so call land mpo that's a far you hear that CBD erade na nyanko poisha that's a fucking cracker o mo de ajibi ku fie wo de basia no adidi anwumre wo ho twetwe na kom do na mpese obedi aduane kuntan bia ma wafura ikutu a wi ba akobubbo mu a no anu so aguso ge awo wo na wo kro no na yesi watimi ada na kom de wanadwo a wo den na fa course we amena esi kwa so me kom be eh abile come on ya ama we 059934934934 0548934934 ade Hello. Hello. Hello, Mama. Ya jo pacho yentie o. Pacho pa samu nya panti mampanse. Yo wa fa yetie o. I come for ya chia no mebi. So we be feel mu ne de ne japade e hye won sa. Ye mfanche o. Yo. Ye se hwe so. Ebi na nkora ni susa. Nti nkora ni na na da na nkora na de ama wo mo. Nti se wu ni abe na ye de ne japade a hye won sa. Wo ni pan se wo di che wo ba. Nti na me no so we feel mu a on fan nkora na japade e ma wo mo. Se de court kan ye. Se o tika wi a on fan nkora na japade e ma wo. Me se on wan ka se mo ni wo no mo. Se ka be bi no ho no mo ko ti. Nti on fan nkora na japade e ma wo mo. Akora na wo ka se ena ne dia na dia no. Enya na ma ne japade. On fan nkora na japade e ma no da ati. Ya da se pa ya jamposa. Hello. Hello. Nanya asema media menti aseni se meme bi suban. Wono wo yire nete ha. Tika wo nya wono wo yire na na ese tena patani mu. Ka mu mienu na ese mutrem ka wo ye no. Ka wo yire wo danum. Sa time no na ba me no we. Hello mama don't go. 1992. Wo ba po 1992. Na sa ta na jeje wora le nsem na na mai. Aye ji mo japade nyina film se sa tete sebi nkura sesem we no etimi agina ma abesi ne yo so taduam so betwe manson de ya hello hello 05519319305481. Hey. To da bi no ani e de kakra yo. Aka wo maame. Anu duro bi e hu hia pa. Hello. Hello. Edi asem. Hello. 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 Me pacho udi yentie o. Hello. Hello, yate unka kasa. Yate unka. Hello. Hello, yate unka kasa o. Hello. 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 Me pacho udi yentie o. Pacho me dia sia. Me fia kasa. Na de so die e wo wi ase de en o. Ta ta no mo so bu sia. Me kama ma je se me ba ho. Ya te ye ba hu ani. Ye da se. E dia wi ra ho sem.
Hello. Hello. Ejama he. Ejama he. Ya me dey na. Pacho yetie o. E fa ma sawo ka se fa ya fo. Yo eja samo enti o. Me pacho emre di mu di ma me bi pa ho. Na se o yare no ntimi nyina ho, ntimi ntina ho. Ono ni case ni pacho akodi ye. We had in a hospital. And I'm quite year labs be a ye. Tia what saba second one the and no no the amano. Neck off from palms on Benny surgery. This kaka cranny and yaw beje. So I call the cock of Fanochi. They say a pie and in a casano. And I beat you grass with Shiani Tafo. 80 ye watching him. So I'm about this kind of sa. So what the back of the end one go. Often consider did I know no so one walk. Okay. And after case here wo yi. Sa ade so na wa ye wa gi le mana kantan so kenten. On kan hu se e pa o ya de ko wo ku. Oh. No be de. On fa nya futu no fa nkwana le japade mo. Be da siki. Yen so da si. Abraham promise ro ma me am abrese wa de mo mpere kira kwa yo. Hello. Onu afreni. Hello. Hey, Jenak de Casa. No. Hello. Body children. So I am, mamma. Nedi enti no kasa ada na ne nete. Hello. I mean, on here, I say, for more better. Better, they're so particular. Let's say, we are not marginal. No, for my you are moving the time, and only you. One five. Long time, No, my papa betre kumasi. you can't work on the body and my diabo. So, I'm not the other. Almost before prayer, I'm there a woman. Hello. Hello. And I was your for and for incoming. Why? Hello. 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 I was your for it. Now, some way, young man, so you be bomb or the answer, be when you promise, you be do that. When I'm in Kayin and I am.